try semi fat in Sunina menum and Casantre Mirada. It is no cray. You say, and I'm the Bayajuma. Asemba kwa nanka enyaya nke baye nim ene eye yewra eye Bremanhene inkonya asem na oka ho asem ewo ban mu eda Kotei ne de mintimi nkyere na so ye nyina yedi mu adanse say you can say, yeah, Bremanhene or the name. Obaapanin, or the Bremanhene Atrano. I could room and Benzobia, I said, a take Bremanhene, any Obaapanin on temp. Now you call you random no bisa seminal. Would you kind to my Bremanhene? A cobasa won't be you are Obepreso. And my Bremanhene, Agyeiwaa to say you. So we be free honest as soon as back to him one. Enemy preso. And or two, so I said no answer to my Obaapanin. Also say on happiness. Say Bubonwa. On Sobeco. Now, Yananti as a more. Ama Obaapanin na bushia for akudwantoa omakokra kwakudru Archbishop Emeritus na kwesi sapon enim any Archbishop Emeritus Yinka Safo Anglican for primate yeah we free na konya so asem ne kokowye ya ne se Jantua Obaapanin na bushia de ko no na enye sebe CFR Bremanhene ebisa no se oba no de ne ho beche no na se ho mfa no ho nche no enye sa asem no ena kokopue omonim enti omohwe ho free ho ye mfa asem no nkom yewura na kwakoye nkonwasem enti danu asem no ba eye Bremanhene utumfo ban mu a wo ha no ene be dey di say asiesie bia mai enti say asiesie bia mai a nese aba be dey di say eye onu utumfo be ma wo yi no so ontan na name no sisi abededi so odo no de akonya na ma no ena akonya no so edabi abusuan bi mo ena ba bi akekesa eye Obaapanin no se o peso okoso tra ne ba ye Bremanhene nchen a won na abusuan fo nkodwa ntoa so so mo a asem bia ne ho an so mo de ani na o ma pe on ba bi afa and then na misusu say o mo beba ha yes my kwa say o mo fie ogo obi ani ho so obi a o hye mu ayi ama fila ama wo mu na pa o mo ko because nka so mo ba ha na ye kan asem no ma o mo tibie ne twa na so say ne sitie no say o mo ha so mo ni ha ni ese meka maka last week me kan and there's also me sense to bio na me to me nye ni se contact ro as I say be wie na no mi na dem empani fo mi ensa ni ha benkum ni ha
anko bia ni ha na nana Agyeiwaa hene soso ni ha Agyeiwaa asida na medima miwa se wa mama te se wagya kro no ahye me nsa emre bia woni ho bia no me na mhwe akirima no dan wo kan man kokosi se ono sante hene ene ye Bremanhene otulotu a na Bremanhene aba betana na em wa hwe akirima no sada na no kan we nana yo himane le busuafo no na o ma be da fom experience on fa o mu nche o yo kan ni se onu sante ni de o mu nya ne boni o na o mu wo bibi kan o mu ko Bremanhene ho Bremanhene timoni mi Dwantoa pa se e ba Dwantoa efa amamre kwan so na ye yiri me hu bi ena nansia so nsema ya ka no enka se twa bibia so Obaapanin no me ntumi ne no ntena ne honyo ena ma koso ene na transa minim se ne wosi ni me atran fie du atwam no ne aka ni mu no se me gya no a next time ba mu hu me na ma video ntumi ne nso na se ntumi ne nso dia no ne na wusu nyina na efiri nkyɛn yo nenso so Obaapanin akonya dan fie a eye donto a akonya me si hu kwan onyem na me si ete se nyi obi ne be firi ba bia ba be si konkroma se Obaapanin ama me sa pepepe enti no asemo eda ho no enti se we no nye ade a meji mu aye firi obi a ho me peni yi enti ena me to me bo ase ena me suma mpanifo se monko na monko bisa wo mo nia wo hene kan ye no modwene ho sen adie be na mo wo kan fa ho ana mo be na mpese mu tuo o man tumi ama ebesi ne ya me ne mutie obi a hyeda mai ene kwa ye kwa kopo mu ami abakura no na ifi hobo no obi ene ho ifi a eyi kese asimu enti eno ani ayi a edikan ne e ka ho nanka pegya ase hene na me hwese oni na busuafo beba ene ne ono nkwa ba e so asem ye investment na ya ne nipa obinya yeso wa wonya asem na ye ka bi ma wo sa ne ya na e ka no na so so nsem ne bi o ha ekofa ba bi a wo ye ho hwenye yi ana jase esa ye konfie nan ni na akonya ne jase akonyo akonya no eda Bremanhene akonya kese no ho Bremanhene japade ne nsase bibia ono ena sabio enko heso but enkosa enti me nura ase nura chi woni ne abusuapani ne ayi no office ba ko kan ho bai am ka che no se ba bia de na kwa kofa no so se kwa wote onye jase ne bi o onye jase pato unsaye otu nsaye so dia enye obi na ege be ka che so onye yi wa kasa otimi ho enti se wo mo pe bibia ene na okodwantoa abetwitwe gyan oyi ne ho efiri na konya so a afi na ebehunu anamo a ebetu so ono a na besa be prebio so obi fofo na beba hensa ebe yi e asumye beba na pa se me be katamedi se mi hu ni akoso de enya me be sai se mi fa isu nyina menum enkasa nche mi rada e de no kre se ena me be yuma enti se wo be so ya kire me se jase hene
na usum eko Agyeiwaa ne sai ne de ka hu ni se wan ka se watu ho ade so hu amane na onye ya se enrechi o mo yi besre eko medical checkup because maybe 6 months 6 months it's a kakra first na go to 1 year but na go di 6 months and san was aba David and you don't want to di just akonya na yi o tinu ka chene busu afo say hey look mo ya mama bremo mo tu anamon let's one one na pese wo ye ya ene ne yes wo ye no ye Senyor no aso so mo peni pamre mi na ade abusu an ni peni mo ana enti no so so ye another problem say aba be kanta so e wo makonwan ho Bremanhene jase akonwan no ehihim say kwa de abutu na ma won fa ne se ayonko fa ne ayonko sem any semi do semi no semi me wo ho abotre se ma fa ne sa kwa ye won nam na hi fa na kro jase hene ebe sai no wi akokota baby for 1 year the next year the same the third year the same ade David danu ya umma mi wuye na baba ye na ye wuye ya ukoi David nananu mo hene me ye mo amene mo som no se man hwe eniema ewani mo te na mo chiache mo ni hwehwe baby ayonkofa na we ya mam sei ne we ya yem sei ene we aboma no ho ba sei eniema na se ene boma hini mo dia ene na wa ma unsa so se na me kwa me ha eniema ntrema me enti mami nko enipa mienu a wo ni ha yes wo ni ha na me ka wo asemo ene duro ene na na bo a wo ni ha no problematic there's a what try fear ha check akra na eniema enimu na ababe no kra na ebi o he ni me yo ma omu megu ahini no omu nwu ahimfie no yimedie wa wo som bo akomam nya dia esom no wani ji hu bio na na cha me do say na so ba fam ticket breme na ko Manuato. Ope ona busha for pass pa me ka cheno. E wa super. Esa dia o na obutu no. Esa so dia just for no e pen pamle no. No de nso. Se dia area se. Nana no. Se dia e ko a ese no. Yo. Ya ko. Edikano meda miras. O Agyeiwaa mirror SCM Sebi nyado Baffour na yewura di kuri ahye nensa na Bremanhene ana yewura otumfo adi kuri ahye nensa ti anu ti se bibi enkoyie ewo kuro yi mu a Sebi ebru na Bremanhene ewo tumi se otimi eka bibi ede fa ho ti anu ti Bremanhene ba panyi die ya Sebi ebru yewura ede ato yanimu mene ne ya adwen wo Agyeiwaa wosie no eho ni mpire no so eye Bremanhene jase enso edie yewura na Bremanhene waka se bibi enkoyi a
abusua no ewo kwan se obetimi de onipa foforo so aba na me de ka mesre miura se dada wo bebu ya waka no kamne ne ya adwen nanso se bebu na ya se won kwadwene asem no huye oni na abusua na se anamo foforo wo ewo ha omna mese bibi emfa nkire na Bremanhene meda mwase na Bremanhene se de go wiare se minya na age meta ha mpe ebushia fo ni bi no misma na ni bitu ni ma ebushia fo ni bishia na ya ye ho tutue sa age sakra le bebe mo ese bia ma beta ha permanent ya ebushia mo se no asema akosi mi se ale se bia ni ebushia fo be pen ba from no ya ana se me ba beta ha na se se ni o mu se mo ko de me kakra ya no medical check up it be besi bia no me ma na be ma aswati de na nanom kan ye bisa se ebi asida ana de dikan a asini na de asie edien ena de abre na nanom ene Bremanhene ekuru nana yemo ha emo akwa abadoba Dukro ya radio Dukro ya TV Obapa wadawro mebu mejosu anyado nana ye bisa se de na asie ebi asida na ebi asida eba ye no kuro no ekosen ebi so nsida na se na de asi foforo nso a edien ena wo hwa edi abeto Bremanhene yo Obapa wadawro ma meda wase de wu bi sei ebi ensida ewo Bremanhene krodua mu ha na enam se ebi ensida ewo Bremanhene krodua mu ha no enunti ama sebi eburu ehu bi yaba kuro yi mu nanso enam se yewra otumfo wo se tutu abebio ni kuro ni na yewra no ankasa edi kuro ya hye Baffour Kotei Kutin Sraman ensa enti na Bremanhene ejina se yewra na de esie bia no yahwe na ye de atoyie ama asomdwe aba Bremanhene krodua mu ama Bremanhene afa ne ntoma pa efra yo nana na mesa bisa obi se ene na de asie ebere bi wo ho se ye befre kuruma e de ato wo manim ana se de nana aka no kuruma beti kwai ben ye faso de bo kuruma na mane yo wadawro ma meda wase wo asembisa wa bisei krono sabi eburu ewura esi yei na Bremanhene ema sabi eburu sabi anyado yewura asante hene asoti ti yewura enso ebisai Bremanhene ba panyin se asemo a esia eda one oba entemu yi kosen enunti na Bremanhene enso edito ninkonya sofo anim ema yefre Obaapanin ene nabusua na yedito wo mo ne yahwe animu saa emuaye bi ama ede aba besi ene ya sebi bru mu busami na de minim so efa ho no asemi
eba ye de ache kakra nemom se yewura ebisa oba Bremanhene ba panyin se asemo a eda one na Bremanhene ntem no akosisi ne de eya afia twa mu no 2023 emu nti me fa ne be se bosome ensia anase enson eni yo wada me da wase de wo ka no no kwanso sa na eduru ba bia sebi anyado asante ha no ye wo kwan bebre a ye faso na yetu ohene ana se ye faso a sebi ebru ohema nso so yetu no Nana say no ebana hema wa ama nana aka say no ewo kwan be ni faso a so nana hema no so na say no eno ano no na kasa wie continue to lens ya hemfe bi na so say no dibie bi a wodi okuri no continue ye bi yo meda wase sede edikan no meka bibi se kurei ewura yewura otumfo osetutu abebiu na ni kuroni na ono nso odi ahye Baffour Kotei Kutin Sraman ensenti na asemo a na Bremanhene aka no se asemo no ye adwuma na bibia so etimi koso na eye kama said ye be ya ide asomdwe ebebre kuru yo abuziafo said ye munyina munimo no Bremanhene fie na me no ye hwe ye ti eye akomuhene nana opoku Agyeiwaa me nkyɛn ne baaye ene de betwetwe nkomo ebisa ensem bi esida nsida die dikan nie na ebeba wura kronim na ebripamu no ye bisa kroma se ebi esida ebi nsida sen no mo so ase ate no no mate ne sei no edien ene mo so ho ye wo mo wei eye abrabom nsem ehintasem a eda eye Bremanhene kroma enne ehontoma Appiah Yanume asantro fianume yes ya buso oya yes ya buso oye asrampo oye asrampo do besi ansa me se do be kan ansa me ka asrampo yanko yase hie nyina awehye asrampo onyakopo tonso bo awiama kwatfo dua ne pafufuo asrampo na benya moamo nyina kotoku na wonya chide kotoku asrampo one mamoamo nyina no pediani de asrampo yadu mochi be meche asrampo kwa yanu me atibutu atrabani be meche asrampo okla be meche so asrampo ocho be meche so asrampo ye odunkabra oyemudeni ye odunkabra abanedi ama wo anyu ye odunkabra dia sempa na ayo ye osabere ma abanedi ama wo anyu ye bansro abenedie osrin awudie abenedie ye odunkwabra abenedie ama ho anyu ye wayamu yedenia oye abasia foya ababufu yedenia wayamu yedenia oye abasia foya yankuyo yasisho asrampo
so asrampo na kupo bon so bo wi amakwa de fodia no kofufo asrampo na benya mo nyina kotoku na winya chide kotoku asrampo ona mo nyina no peduani die asrampo ya ni mo che ba ma che so asrampo kwa ana tributu atrabra ni ba ma che so asrampo wa fra ba ma che so asrampo o che ba ma ya ni me rosa ya ni esro no ya ni me rosa ya ni esro no asaya ni esro no oya ko bi apanchefo ya ni me rosa ya ni esro no ya ni me rosa ya ni esro no asaya ni esro no oya ko bi apanchefo Sabe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya